Gracias. Yo, Kofi, Akoma FM damase. That's. Mo betra me krom ha yi. Say me tem asemboni bia. That's. Nti na nra nko a na mo be hu me a. Nka program say. Ese nke ma be na watch. Na me prepare me kakra. Okay. Na nso so me peni ye nti. Okay. I say me jade me ye kakra. Because mo ka say be pon no du. Okay. No du achi so me wo. Ba bi ase bi o miwra. Na hima so asante ma so ma me. Kwa ko bibi wo. Ba bi kakra. But na was me ba. Na me ne mo be kasa kakra. Na dedi kan me da me chia miwra. Ye kotoko hene. Opem so. Otumfo. Osetutu the second. Otoso me no. Asante hene. Ene mi a me maame. Na makuna du yadom. Otoso me nsa. Maame wakoa ana meka say me moache. Afe mikrom Asokwa man. Mi chewo mu nyina. Se ene yenya akwanya kakra se bi wono nana no mu bidi nkomo yadase nana Asokwa ye kan Asokwa ne mpani nsem ne sei Asokwa chefa ewo Asanteman na bakosem buntuo last week na ye ne teacher Kojo the historian my mpani nsem kakra Asokwa mpani nsem kakra yo Asokwa de yeshe feku bi a friend jase. Okay. Ewa infie. Okay. Na se de wo kan Asokwa eye be kwansiri num to Kumasi center. Se ya kan first na dum. Titikro. Okay. Yeah, by opim somre so. Na se to di kan. Okay. Na daroma. Ena omam baby. Na ohino di kan. Yeah. Me friend na fi ba mo. Oh, okay. Ono na ochichira Asokwa man. Me na pa no. Enti me so medi ade 2005. Konwa ya misa so mu no. Ya me so be ye do toso me no. Oh, I see. Nti Asokwa hina odi kan na fi ba mo. Nti wo na ukonkonwa fie no nkonwa dan mu no. Ese na konwa din. So na che so so. Oh, I see. That's great. Nti jase ka jase wo manhia anase utumfo suma mo ne den musum yesum pa ye Asokwafo no eye menhemfo. Okay. Asokwa asiye pa ye men to bia obetisa Asokwa kro bia obetisa Asokwa wo bia no na ye men ho adwuma no mo ye woka mame atenteben ne men ahodo a ohene ba edi animu wo meja dinam ze dodo na ebo no fira Asokwa na dabi. Okay. ye no ayevo Asokwa kruda ekro yi mu no ye men no edi santen ma echi. Oh, okay, santen ma na ye men no ho na edi na echi. It is also what sekoma a man amwakwa no ma omo bo ne modwo en crowd ben no omo nyina ye Asokwafo ya omo de me no omo na timi krom ha san ada men no so mo nyina wono so omo so different. Okay. Work nanu asante matra say mame sa picture na tevo amohwe on Facebook page betimi aboa na yehu nanu asante matra sinte no atras dwa bokese no me an na woni nche ni nyina ne fra Asokwa. Oh, okay. Teachers obi ufuru bi entime mbo dabi agese mo a Asokwa. I see. Asokwa edien ba mpuntunuma eba niema titire ebia brewery se wa Asokwa. Henti eba Asanteman mu so eba the national development, creative development pa. Niema titire be na wo ha. So we need to your stadium. So we need to and a stadium here there. Stadium there. A fan ye amakum and a fancy Asokwa. Okay, now it sounds so the brewery you call industrial sector now. So you can so much those days no hold here. A fan na wo. Minim say na LL and ye ya court nyina na wa. Ni nyina egu. Yes. Na mpeni nsem ne se boa be na e boa Asokwa man
and work out mommy those wonderful project ne factories and wo kuri mu a tema na wo ho na mumfie te say na impact on development wa ha e de gu ye o no krani time na juma de say summers no wo pa de na che say na bibi ekoye pa akuri wo ba bi gina obi anya adwuma ye na che say wo se nkola namba sabasa until say afedie de bi wan say bibia start ejigu na afi no summer no nya adwuma biem afedie obi hu na dani ama private owner bi na wo see different thing na emfa entimi enya nsuso so papa bia ewo ye ne yetia ne kumaseman munni ru na nanom Akoma FM ewo development Akoma FM munni twaka bia wo mpuntua koso wo mukro ye wo pa na say ni nyina yesikasem okay so na nanom so no yes sebio ye nya adwuma yeah ye sum ye man yes hwe ye mre nyina ye wo sebio ahemfie yes ade betuma ya nse be kwa kopre mpuntuo di aba yeah na ukọ na akoka na ye jeto na sa ma o ye ne den adwuma gugu ye nyina ye ntumi anya Akoma FM se ye nyina ye hia kura na adwuma papa bi akoso de obetia ye se bompless agu obetia ye se tie agu de obetia briwe na wa ye hwena no ye se he pantagu se briwe ai meka shoe factory se wa hensan awansan eka ho eben awansan for ani nyina na muntimi mfrɛ the political heads momra mombebu akonta nkyerɛ yɛn ya na nanom na yɛ adwuma agu ɛyɛ den muni sɛ tumi nana ye wo sa tumi no di ye betumi aye na Akoma FM bibia ye opese wo ye bia no yeah ewom sɛ ye de ha mamene nanso sɛ mebɔ mi ramane okay se bia mi ram pese bi kwetu anamon we se de be ya de bi no asɛm akiri asɛm ba wo obi gina wachi sɛ me na me soma no me fa ne sɛ ya che okay ne mui because that they work na wo sɛ nka ayenda dada sɛ bi mi ra de matras kwa ha nyen sɛ mi na na was kwa wonim wo sɛ me na me ko yi na asutire yes enti blame no bi ho no ma ye na ya titi kro so Akoma FM because when him say since 2005 for there as a mampanira Akofo breso Atames abako John Mahama abako Nanado Danko Akofo ado abreso as a mampani be enan na aba beto wo mko amampani fo beko ba mo ahemfo de se nye odoman kwan na efre wa achesa mo de mo da so a ete ho nti nkro no ye mo amode a me how kakra ye say nanu yi wo de yi Asokwa assembly mo ntwa Asokwa assembly se wa na o ma sase fe se de be yampuntu obetima koso wo de ama wo mo de ma wo mo wi ade o mo ye diri se mo de manidi so di akire na mo ahwe zia kamia koye se ye nkuro dodo no a abeye kurum no sabe mo muni asase bi adodo a bia mo ba beton okay ha ye hemfa video ye he Asokwa hemfa okay old town ho no okay ejabuza for mo a bia mo wo amanane a munim Asokwa ye yi Asokwa Kumasi Asokwa ye mamo the view era view of Asokwa interchange ni enemy ambe ahodo nti Asokwa division police quarters and police ni miama sese ye woni ema bibiri wa ha odim ze sa mayankai se na kan ho o kase wo kase but enche wase eno no nkan okay nti na me hwe se development bibiri wo krimu a ebi anka mo anso mo de mani bedi akire munye we assembly no nkitahudie be na da won ne district assembly ni ntem sese won se yenya afeni se yenya assembly afeni ye we the first time yeah assembly nto bae no aboayen amana nanom a ye wo catchment area nyina ye ne ye wo constituency no yake ho abom oh okay afomo se bi association kese for traditional leaders yeah. okay
nti we no na aboy a yetumi ne MC ne mpemfo no edi nkuta ho nkitewudie nte sɛn eye pa normal sesa first na wo came no de na eye difficult se de o yakeka nyina ni nyina na nan mo yehia ebetumi de obi ade ne krom de beba na de akoto na mafrɛ kwanuasa mafrɛ mo MP na me patricia mo na me drase ade we na wo he ɛda ha ya hu sa gu mo nkyerɛ yɛn ba bi fa yɛ kogu yɛ me gidi sa bɛboa ma nti se sa anka bom no na yaka bom a okay me ameto ameka say me na omode meto ano wow as the president of the association traditional leaders amowo Asokwa municipal assembly wonderful and then no yeguso Akoma FM say to see ya when the second term dey and no maybe a hye bia no yeah ebetumi ne nan age fom a ne ma bi eso ye no ohunu ne nim obetimi nso aye wogiri sɛ no wɔ how pa ema Asokwa kuria wo mu anka from abemu omaso ba ho omadwen koso na omo ya ebetimi dum puntu aba bibia the most challenging situation e wo kuri ade ehia bebre ade ehia pa ye factories here agugui okay and the minimum said the tbia say aban esom na obo om no mpaja first of all Akoma FM bema adwuma abu okay adwuma bu nso a se bio crime wave abekofom obi nya adaje nkoye ade emfata koro no sem okuri mu e wa wo mom tonton no ma okay narcotic drugs ni nyina betwa ebi wa Asokwa ebi wa Asokwa se ko santi area yi on ase ho no ya chi omuko no masamba ya no medi ato MCA nim den because se bi won to ma metra ekro bi mu na wonya de ope area bi wo ll down hi ho na asem na wo kan ya na chire chele chi wa Akoma FM ade na ho asase ne dampan wo mo mutu nyina kofi se me ka chiro wa me kura mbedi ade unhu se obi aba wo kura ba besre o free se bi o ye ntumi ka se ye nyina e Ghana fo ba wo kan se bi obi be fe se bi a wo ye traba se uko wa hu mo motete wo na hwan na de ho ma wo hwan ho ye hwan dia media na yentimi mfanye factory development media no ma bi ahun se me ye market ana ya ban dia dabi wonu se me ye market wo community market ana papa no frame Akoma FM developer no frame ko wi akire e wasase no so anya sase to a ebomu akokopie shell ho enti aya asem ya no so no I was say wo ye ho adwuma wo to bo ase nipa ho adwuma na wo ye okay enti me de atoto mpemfo animu a yeguso a nyame pa ho betuma da ho na ya expand market no sa na pese ye no akosi mi nsuo na no anka jamo so manya Asokwa kese a ba be dudwa na ema no ene wo mso anya adwuma kakra pedi trading no mbe ye no wo matu anya bi de ahwe enkolai because more ba ye abie kumase abie papa obi a ba Asokwa more a ezi agana ye more kese pa kumase krodia mu yes ye nya na woda na mpesu aso nana de wa hanso wana o de asasi ma wo mo right asase o hede say mo na project ne so na ohene otumfo so na opese yenya sa mole bi wo okay kumase ya okay nti ono akasa ni na dwene edo ena ode yesa project nti we de imagine fidie so na madam irase ya wa hye wani munyam so wa bia ma ba bia say Asokwa wona ba bia na mo Asokwa mo ama akura no say ebobo 12 kura ne wa no wona ma ehu bia ni ha na bisa se ehoi se market na ebia be dealer yentimi mfanye estate housing ne fie ho aye din Asokwa ekromo obi abepese oba betena ha ne bia developer bia iskase ho no mama me ll ho area no video ll ho yentimi mfa ho nye state housing sisi adan bebre high rise buildings sisi amegina metuwa di mo idea me ho okay and the gaja wo de adwene se ya bai yes na yenso so bibia ye bia no ye mfiti ya na ye okay sa market ya meka se me ye se bi o me na me ami wura na hema okay so ho okay me no
me so mo hene na am sa som santema so ho na santema fie pa na me den me wo okay enti me be market 208 no me bo me wura amane okay ye nana fie ko bi se wampem bo na mane no hu se ya adwen papa na che se dey start o ma wo kwan se kokoye enti se bibi o ye pese sa ya so sa kosre na me kosre every se me ne me ho ye ma me kwan ya na je se ekoso na de ye kura ya afei papa yu ye nkofo abetantra apata no achaji ni nyina apata bobo ya omomo bi amane obekọ na nipa te ho na ni nyina akọ ese wo ye ohene open development nipa na no mo ye adwuma enti so nya omo abotre na ye no bokọ na ye omo free ho no I see ade ba ko a Ghana fo di ho yawo ya nye nana se ye ne nana fiba mo awote bara hemfo dodo na wo my Ghana mu okwa amanene ne man bi so a nsase ni nyina ya aban dia nti aban ne pe na o kire se ye dia asase ye we but Ghana de ye nsase na normal hemfo mo na mo hwe so but imogudie ne ye me nyina ya aban dia but ye tikuremu ahemfo ton nsuo ne ye kwa ye bretuo ne mia wo be bi kura mnante de bobo kura ohini bi koton park mnante boso bo mabunu ne dwa ni abre ko na de no waton osena mo bo na mo bo no mi bobi na sam no mnante na de no waton ye wunim sa ha ye bobo osena mo bo na mo bo no mi bobi just waton na no mushia mama adwen ko sa ne ma no so ensase a ye ton ede na man ekoso sa sasma okay ade a yewura Akoma FM waka ho asem de bia na no da so se nana no ye nhwe yi so that say ye nhwe che say asase atete so nyina ye hwe so de ma o man no so na ensuom de bia wo hene ka enti say wo se wo hene bi ye ni ana ya so den o se mi nsuo na da yi akokosu na da ho enkrofo no ko tra ho no eno ka ho titiru ana me pese yom free ho so omo se nsuo no suo yi ani an wo se de kan ho kra na de kan na no ko bo asu yi so enti we nyina so kokko yese ekimu a na amanfo bi afaja ye ho oh omo ye sebio esremu eno tina sebio ye omo ye sremfo tina ye pambo mo ba ye ni omo transport ha no yes kremodan nyina was ko wota wo yan wa kokko ye no matter na wo munni sa tuban we ni ho all of a sudden obi obe free isrim baba bia no na obi to no agye no wa man ba bia bobo nta bodan ade a hadwen se meto an matese so obi de ka nam express overhead so na obi te edi na chika krakra wo se go slow wo de phone tua na so na agye si akromfo e wo interchange yase especially baby amike challenge ade a ha nyame ko ha o man nyina enti bi no se me ka say nyina MC krata de nanim dada enti omse security council meeting ye wi a e be hu de beto ye be no boko na de be ya nkofa wa ha bia nso emma na we Ghana ye pam no a ye bone no oh na ene ai press for radio for ya so na mawuram ai mo peso mo koton anu so am hwe manza dada ya te vigini say kitawudie ne koso eboa ma yensu yenya information ye say na adepa we na bia na no mo ye na yensu ye di akire but nana yemna Asokwa ne mpuntua nana no mahemfo ene aban ebetimi aye apianim se first na obi ya bone cry ne ba hemfie nana no di asem behene ya bia we ya bua wofo ko kutua we sa ne mani nyina ade no bojai wa ka asem pa o awu se no na ye de ho pa no nana no na bibia ye bia Akoma FM kama na suro ho na buo ho e de na bae obi ekokuru na nanom akokot say na boda na frɛ na wankɔ a me anya ohwe na temu afo so age atum te se ohwe kurokuro so a enne ye boda wuro kuro assembly ma boda wuro oda na din kan kuro na enkoye
sɛ nipa no nsuro na nso first no yɛ bɔ de ro kokon na nane na assemblyman ne committee fo sɛ ya obi a ho po ɛna ɛwɔ nti yɛtumi no Akoma FM atosini nti ɛma yɛntumi nyɛ hwee mutumi na atosini anasɛ mo ana ezi a mo nso mo yi mo ani da bi yɛnyi yɛni sɛ first no wobɔ dawuro na sɛ nipa wɔn kɔ ɔman adwuma koraa ne sɛ wankɔ a yɛwɔ fan yɛbɛfa no ɛne yɛyɛ firi hɔ deɛ yɛ firi hɔ no wokɔ yɛ dɛn deɛ na wokɔ yɛ nti wei nso wɔ adeɛ a mediafoɔ nso so no mo nso momfa nto mo ho so na mo nso monka bi because adeɛ a yɛahyehyɛ ntete no deɛ woyi firi hɔ a ɛsɛ nɔɔma bebree atefo ebi a wotie yɛn afei na ado afide na to ha haya Akoma 87.9 FM yɛne Asokwa hene na afei ba mo a woto so mienu edi nkɔmɔ wo Facebook page wo question bia ba Asokwa na pese obisa ne mpani nsam fabra na obi de question bia ba Richard in team wo se wate sa Asokwa esi dua bi sia efra ne dua Asokwa wo pese ohu emu mpani nsam sɛ no kresa dia edua si hɔ no nyɛ saa na ne din tie okay esi he esi hyɛ hɔ a efra kobri so oh okay ko edua na edua ne si hɔ no sɛ bi o ɛda so si hɔ na esi hɔ esi hɔ 400 years ɛne tutu Akoma FM Akoma FM ɛna mekɔ bɔ me wura amaneɛ okay nti bɔ na amaneɛ no so me ma ne na hɔ sɛ dua no pɛ sɛ ɛtena ha ɛpɛ sɛ ɛpagya ampa edua na sa pagya esi na na mu esi hyɛ ho sisi ya ɛna be friend kobri so hyɛ no mo yɛ no fo hyɛ no wɔ no sɛ starbite ne kyɛn wɔ ya to fence obi wɔ ya to fence obi atwa dua bi ho ahyia wɔn asi me pɛsɛ okay mo twa mmerɛ me hey ya starbite hey starbite ya oh ɛna si wɔ no 400 years kɔfano kyerɛ de si hɔ kɔmfano kyerɛ de sɛ dua no ma atefo mo wɔ Facebook page yɛ kotwa dua na ba be kyerɛ mo sisia because me ana me nte ne mpani nsɛm da nipa ne kan ya na me anti ɛyɛ traditional tree a do nsaka ɛbɛ ha adwen obi antimi mu obi amu da ɛno a ne tutu fam etutu fam so anka obi ankɔ so ham bia ɛna ɛno a wɔ hɔ ne san ɛno a me bɔ me ramane o se kɔ mane na hɔ ebe sorry and say epese sa tra epese sa tra ha e wo mu say yesisi dan no ne no ma ho ne ba epese tra ebe pagya ampa ani na anu ani nansa ene bia na pagya gina ho gina sisi a nyura go so fefe enti mo ana moto fence wo fa ho te ba sa na wo say me den ami say na ya mokɔ ya amamere wo ho papa Okomfo Anokye de no de bi si ho o de si ho se o say kumre mu no okay o hyehyɛ o de tumi duadua baby bebree okay na me try yes bi si me krom nti me so no me bɔ ho ban wow first no sɛ wo nam won mokra na wo senti me gu na nya de ketwa first na ni I miss no wo fa dua na se a wo abos na bibi Akoma FM Asokwa dua e won asi wo no di wo si dua na efe ne sen kobri so di nye Asokwa dua oh labio wo mo de unti sa Asokwa no obi a ma minin okay ba unim meba be bi sa Asokwa se na kana na wo ka bi bi ti o wonim na fi ba mo asefo ye na yebetim a kira Asokwa mu pa tese kuro no ye na na be kyekire ye opem so de kuro no ma no ansana sebio ekuro de Akoma FM wonko a wontumi enkyekire nti we free ano abekan ho ekɔ na 4 by aduana 4 by ne ye nyina ye de to asundwiem nti Asokwa ye nton ben asuna oh me asuna ni na ayo ana be de me aduana 4 ifri kukufu eja chemo no eja se no no eti Asokwa nkasa mama mpani nsem kakra beyond the dua no Asokwa de se de na make a kiro no obi nso de message bi brɛ me sɛ Akoma FM
men mienu bi din na osimi misa the difference osi Kofi bisa difference between ntahra ene mensen yo memsen or mensen ntahra ele ntahra de wono wo hene wono okay woni kwakuranya ene bom ntahra no aben kese no okay omo na wo hene wono okay woni kwakuranya okay ena asokwafo no so no ye wo sante ma ho eno no asokwa no ene tipre na kumbom okay so tipre no botwene no okay tipre no botwene na asokwafo no so bo emen no na edidi sante ma aji wo ka mo ma me video ni sera be ya devo beti ase ohene emen no bi so tipre ni so ye de ntwene but omo ne asokwa no na kabom wonu bo na we nso de emen no na edi achi na fe oh okay na edidi sante ma achi a na de abubo bia wo kasa ye kan bebre de ebo bia ye no and se kire ho I see na no so no ye wa yemfo om de da no okay so say wo tipre hene ho ene ye wo amwakwa hene ho ene ye wo nkraben ho ene ye wo modwomodwe anso ho aha modwomodwe de mate modwomodwe ano so ye de aben onso so fra onso te asko fra asko oh modwomodwe so fra asko I see wo busia feku a omo ebo ana omo bo say tete no okay na miso ano etevo we asante ma mpacho boka ko achima me na mehwe aben ni bi na ye hu na namwa yen se we nom ne ye de ahin bia we de ohene na eba we ohene na eba woka ma me asante ma aba okay aben ni bi ni we ye de hwan dia ohene de we ye kwakuranya oh okay we ye de ohene chi okay nti kwakuranya we na de ohene ane ntahra de omo bom okay okay waka na yema yede ne ba no ma me that video ni bi na yenya ntete wo mo amwo Facebook na ye pese yenya mpani nsem ankasa wo masoma so mnkotadua no so picture embre me ase enye dua kese ana se medua asi wo for over 400 years na ko so tin okay na no afi de propro no yina ne tam so no to fo mboko obi en woko ho ana no ankasa side apeja Akoma say adru to say so say e ko ano nti yenso e be ko na 400 years no na say oh wow I see but nana na ye di nkomofa the rower na no mo hwe in discipline you schools mu eniema bi nkoye kra mutimi ba ene schools ahodo wa askwa nyina no muda so a e wo chefa wo oh da roma ene ye kan ye nana no mo so se ye homa empuntuo ene nkoso and this obedi ade to say me say me ba ye primary school me call ye was ko ha okay presby they also me ye bia de boa school no bia no akwakoye ma ye okay omo pe computers omo pe nua de abo bibia omo hia bia omo ka kire me a de metumi bia anso na won so wa ye de aboa enti ama ye no omo kuta ho no ye den e ko ye pa okay bibia ho a omo tumi kan ya so omo san okay I see enti ye tumi ene ya je free mun samunti ena because nana akame go say na mabunu ye nenam kru mi banchire di onum wi ni onum tramo toda kra wu mai we bi ni o kwa bragro ne sane meni nyina yira ziza askwa hema nso ha kase so mo nananka we free mu okay nti munya to mo nananka o mo gro bra ne sane meni nyina eye tumi a yaje no mo gianti anaze za kwa ya sana na obi ansi ukwan oh se bibe de say amamre amamre de obi na obetumi asi ekwan esi mo kwan ye na open puntu open koso wo krom na wo hia frɛ a na obi tro say o ma Akoma FM nkasa say oyine open puntu oyine open puntu mpuntu nso no o say no man nyina na hia obefrɛ no na obi omu a bia na so den
tete no so de obenya amane okay so ai so wo hena fra no wa ama wanya amane eno obusu nyina kura timi nya problem so enen so no obi ama asem so de court say sa law na da ho no yeah tumi na wona nan mo say ya je fi mu nsem enti ama ye de nyansa ene ano dialogue boni say ene timi edibu ye man bu man so because o ye n bebria en fa na de ne ko akula bi so atese say o friend kura mo ma no ma so and the social voices here ko so nyina no say and give it to am punishment okay afro busua wo da nanom ba e ko hin eti nanan ye bɔ modern pa na fam ye de ebetumi so sense o menko ukɔ me de ba mani ma me mo nyama no ayi mu ade ye da so atwadwan iguso sɛ obi ayɛ bɔne ya mo atwadwan e wa hemfie iguso ekoso pa sa sɛ wo ya ade enye so wa ni sɛ ade we amekɔ akɔye ya sɛ nkonsuom ebranda osemeko ya sɛ ukɔkɔyɛ ade bɔne e wo awuram no obi kwa akoda saa ne mani ne ya gnawa o se ye ma hu sɛ ye chi wa de te dwantwan de enya da I see but nana wonyi ni sɛ na yɛra nanom ahemfo no mu bi nso mmoa ma yɛmpuntua yɛ hia ne nkɔso I'm back to baby anam bisa sɛ yɛnsuo ho a nananom yɛnkɔnsuo ananom aka sɛ nsuo ekura maton enti ɛbɛdɛ ne aka sɛ abɛdi am yɛnkɔnsuo ana minim sɛ bi ano yɛ adua nsuo no mo sɛ yɛnkɔ ho mo akora maton esi akuma sɛ nsuo to a hwɛ baabi a na eni kwa sɛ yiri nyinaa yiri fae yɛmfa so mo no mo hwan so bono de Akoma FM eka ho so bit ma kasa nan bi but titru eye wo mu a yeyi wo mu sɛ wo mu hwɛ ɔman so e wa bɛm te sɛ the DC wo mu a yɛkɔgye permit from ho okay the assembly no obi si dan ohia permit na obɛkɔ no wo si dan no wo nsuo mu a onso wahwɛ no onso wahwɛ apren so no wi ade so bo na bɛbɔ na nanom nanan kura ya mistake odi ama no wo na wo ye inspector no wo kwa wo se mempren okay ye mungu ni ebugu wie na ni foundation ye be giska no free nanan ho a obeye bi I think say once nanan so there wo hene no akwa akoton but omo ba ya beje permit mo so mo de permit ama no enti se mo no mo yire ho ye na mo ye aban adwuma ni ya nanan mo bebrebe jai o hene na akoton kura ene kokogye usika ho be ya ma permit afena wo hene waso ayeshi o hene no so aso ayeshi oh enti next time no we dan enkoton nye because ya se nanan mo ton ene cars akese nanan bi na je se yesu nanan mo ngura man nanan bi but ene man na bi wa na humtio asase ba kwato mani pa be na sa no manyina so ewura ade wo chiri no no ohine ka ochiri na be den no ate sansem wa ye bu wo no yes wa me anwa no okay sir obi eton asase mienu miensa ma wo na wo ye bokoboko de na kupie wo hene ni mu a nana wo hene de no anu because me kan na no ye ne is it company kase bi akọ hene ho na o ka say me na ma hemfu yi wo omzo ya jinsa akọ ma wo hene de ko ka cha enso ensan mo hwe buku ye da mu a wo hene bi no a wabrɛ me nsa wo hene ni abra na ni abra o kasaditia and very serious very serious because nana yenhwe kumase mpuntu so mani age sɛ wo school kra wa school here enti je sɛ ufuruma nyina he ya na nana minim sɛ free de be free aba wo ahemfunu bo a watena bro kira enti agya oba ye ni ade ne ma ye ne foforo ba wo de agya wo school ha wo kra wo san ba e na ye hwɛ kumase mpuntu garden city ye de kwa ye bere ne yenya adwuma da so pa sɛ de yɛn kura yesu sɛ me wo manim kakra Akoma FM
me beto Kumasi pa kakra fe Asokwa bomura edue nua nko a ade a wotia ya anomasu fifio tese na ya Kumasi ya se na Therefore, more Asokwa na yesan eyi kire wo de ba bi Asokwa wo ne the situation of Asokwa. Uko Facebook page a obetima hwe ni nyina nana pacho ma mintio kafra. Na wo kire Asokwa ase ba bi na ye wo banguru ho ni nnua na yedua efan. Akoma FM. Asokwa Kumasi in general. Na ba bia fe. Ede na bae. Anti adwuma no enye na nanom nko. Okay. Osi nyina ye ka bom. Ne timisa pagya Kumasi. Na mo na kuro ni yamu dia. Ye dia. Biko kuro ya se eni enkwa nanim. Ye dia o. Ena mo hwe ni asa no. Omo beko ba nana ni nyina be ba kabo ebeda busu. Da bi nchiri ma ba na hwe za dia Asokwa me bi a stadium ho area ho nyina. Enua na edua o ano nyina na kwabra na itwa. Mana na yesa. Mami bi. Akoma FM. Mami ni betwa nam mami pa nua ye dua kakra. Ye nua. Wosi misi residential bi na no wosi ho no. Eno no mi hu se ke me fo ba mu a ba ma hu de kosi ye. Enti ye nyina so de da so. Kofi. Si ye nyina ye nya ye furu. Ni ampe o man ye a. Enchi ma ba. Omo nka bi ye hu nto ye wo ba bi ye hye bi ya. To si nyina ye ka bo ade bi enye. Won se wo ba ye wo hene na ye straighter. Yes, say harding. The same. Oh na de wo ye say. Akoma FM. But one card say wo yare. Edu na onom no enye no. But one no otu a enko. Me ba Akoma first nkoma a me ni udi di kan na ye development e wa Asokwa kuru dadem. Pavement blocks ne niema hodo bi a na eso omo ya ni na akwa go zisen. Se de nyame ncha dom. Wo kwa Asokwa sisi ya. Ye funeral grounds wo nyina no. Ya to. Enti meda megina fidie so ada ye mpiase. Mama Pat. One MC. Say omo so adisrede am de koto wo manim no. Omo atuma hwe. Na de aka de. Say ye first face here. The trust will be a bit why be dum na bi na ho nyina. Yetumi aye payment na ma ensuo to a ekro no afa. Amanyofo mo nshade we nso. Nananom ahemfo mekai na enye nana kan. Eye no abomaba so. Sa na ye bu man ade ne nya ne ye ka na za na na aboyachi na ya amanyosa but eye ya mo ye sa na na te ano na wo bomaba so sa fe de mo ade na oka ye no moye enti nana yenhwe mutu ka fa Kumasi from adum efa babe fa mia hodo no wa fa safo na wanantimu Akoma FM na hwe Kumasi montene a ede na ye betimi aye Kumasi Garden City and na a video a we Kumasi now she and chance near me na ye dada we twetwa wo better na ye bend Kumasi kuro nyina na ye twa ye ene na some ta konkran hwe de nkran nyema development ni Kumasi ede na asi is it nananom ahemfo ena ebia toda ye nimre wo nyema bi ho ana sese because a bad develop ababy e wo o my Ghana mu no wo mu putuo a wo mutu wo mu fantini beka so watu ahum so offer niema kese a asantemam de fafiri abato MPP ha no munya kese NDC ha no munya kese nti enso de etie ni nana de na si ena meka se ya ne mo hwehwe ya yedidi nkomo nyina na ya peke no ma bebre okay de ye nim bebre ene de be gyan krofo adwuna be ka ho sisi ya ye tete mantrem ya ye yanye edie awon se Asokwa se wo hwe a ye kuro ya bia be ka ho pa ebi pa so se rules ana nye nyina Akoma FM aye bebre amaye okay de mi hope se na mu nyina ye nyina ya adwene ko ben krom se de ya keke en ho abom ya okay ba bia anye bia nso betumi de aba na de ama AMC okay na ono so ko ya cheche se development no ya ncheche mu a yeah yentumi nkoye nim okay
nti me maso kwa de me hu say ye nya bi nyame adom wo court nya bibia yo bibia wa oh bibia yo bibia wa kumasi afurumani kumasi ani asanteman say yes ye buy ni say yeah nanano mo nanano adwene fa ye say the Asokwa ye first residential area. Okay. Now for that area so no you set up na there abaha. Okay. So the Asokwa there first no na make chiro no anomasu nko na beti osoro. So and it say ye wie ne ye. Nyame adomti. The wo say ye bia no e wo ye penso yi e behwe ne enso aye de betu aye. Obi say Paul of Kofi me bredi kan ya me hu Asokwa heneni. Or a very gentle and nice man. I admire him. Nyami no. And he Paul of Paul. Say George Bando Kofi. Good morning. Nana Asokwa Hene is a very wise chief. He used to be called CC90 in the olden days, way back in Holland. George Jamesi Wukumase. Nana Pacha no kre. And a video where they have transfer. Oh, I see. Oh, I see. I'm trying. So okay. I said now Holland and so. Oh, I see. I see. I see. Nana we there. Yeah, the end binka. We been travel and yeah, bisa say. And George Bando Nana se ochiao na ba wo mrafie mechia Nana se brafie na bravesom Nana exactly semana mu no ye be twentwen so kakra na yakofa about 5 minutes 10 minutes idwadi nkrato bi na yaba ye hwe eniema ahodo sisi ase base aban mu etie yen Edia na aka ebetima ye Asokwa afane ntoma pefra ni ende ne de na aka e wa Asokwa ebetima develop amana koso so the na make no yeah krobia no this chieftaincy it's all about development yes so na my ombenya peace omadme atra de aye omadwuma okay ade ehia pa say aye say factory sia agui okay me pesa ban approach omo especially bombless okay so bibi wona atosina aban between na hyehyɛ o wan sa se kakraka Akoma FM omutumi esa ya adwuma na ebetumi ama bombless no kwala ebia etie na eyeden o no me plywood okay plywood what ka mama me Asokwa bombless na mo ye plywood omo just adwuma no na agu atɔ fam kura so enti sɛ oba theatre mu nyina almost the same problem so both and not a one person and what theatre was say okay so they say adwuma to me agane na so pa LL okay Logs and Lumber Limited omo nko na atumi adwuma ama adwumafo ensa Akoma and that's Akoma enti me ade a mesra ban ne sɛ adwuma no nyina na atɔ fam no achia okay so na movie omo wura mu a eno mu kasa so na emo abi o betumi de abo bia no omo sa mo no mo sa mpaja also na no say gold mines yeah otumfo da Roma oboase o san pagem oburawura mu a president di akire e pagya yi so na nso ye ni nyina na ebeja ma ohene ko a yeah so o de ma betra yi no ma dia bi mu enko yi bia no me so betumi dia fa me MC so na edru presidency no mo so ahwe no ma bo wo mo because me feel say kakra na sky de be wura mu na o betumate Meba be bisa aban eye one district one factory nana unya bi enya bi one district one factory enya bi enya unij okay I know what much here unij on youth and employment for Kabomu ya and a bolt on not and so when you be and so on so me hono and me feel say
like Oliver Twist. You will Akoma continue FM. to ask for more. Yeah. I see. For a customer about Copena, ye die and waba na ya call power specialist. Ya kwa kudin komoka kra. Na mamim shade bako. Nim say ukọ krubia security ehia. Na me adom o district and divisional police station wo call. Security about quite to say. From where you sit asohene. Security there. And now the okay can you police you na adia aka eh enkofo no mabobo ntabodan. Okay. Akoma Share FM. Nechi. Omuna sebio. Yeso obi de ne car nam ni akotake no. Obi na ma no yakwaji ne phone. Obi de ne bag nam ni age. Eno ko an me problem was kwase se. Okay. And this ankofo no de. Na me boy ni yi omu free wa. Oh na just asquad de. Say children's home so Asokwa. No, Asokwa Children's Hospital. Aye, I want my Offer Children's Hospital the arc down. down. I can so. Is it what's see a site for construction kesi Joe shop. Joe shop. Yeah. Na chiwa fita for no say honso kan. Ah, yes, quite. Ho nyina. Every bomb plus Akoma FM. See. Na me hwe nti forest ho no enka ho. There be forest they say wo ade beba. Ah, okay. Nti the arc nsuo kese na da ho no. Nti ho nyina ya wasase. A che say fita for nyina to wasase so. So mo dey so wunya ho wunya ye ho hwe. Na fita fo yi. E kom fa so ko tran ye. Oh, enti say wo kan go fi. Wo mo fi se bia na. Na wo me ya be betim dey development. As I say 8.5 acres. So pa o. Na fita fo ma fa kuntu ase. Oh, abetra ho. So na na ko kan. Akoma Yentu nsem bia ma na. Na na ko kan. Ase na na no enye ni papa. Wo betu akotra obi asase so sa 8.5 acres. Ba se ho nyina e betim develop ho. Obi betu abebie, obi betu abeye factory kese kura ho. Na wo kwa manane a nka nsuo kese ye da ho yi. Se nye wira na ye tugum. Na nka ya hyeda ya artificial poolside bi na ye biebie recreational center bi na nka list manfo abetet na okọ bridge mia samia we na manfo tana jojojo ona bodwisi. Ya fa wo hwe. E ho tantan. Mako. Oh. Amene bi E meka. kom fa so no menko ana menim. E kom fa so nkotra. Ana na motena wa che o. Oh, that be say omu ba Akoma almost for FM. 5 years. Okay. And that fit for so there. Say omu kwan, e mo chance asase so a na dia asem aba. Utu o ma na kwa. Na ya asem. Okay. Nti emrepa mo no mbeti de e ho so be ye. Na de mpuntu aba. De mpuntu aba. What ka de okotwa aduana ye ka ho asem was kwa shell he ya no. Edevo what ka twen edevo mo am wo Facebook page. Aduano a ye ka ho asem no o fa shell he ya na opese wu a yakotwa ba ye pese ye de kire but yanko power specialist ba satana na we de ani de medikan eyi wasetre na yeni nkomo kakra ya pom de hu hia edumbre bi si ni di nkomo nso a ni ahwe se de ebitimi nso aboa be ma bibi abokọ de yesu se ye mpacha na so adom power specialist ba doctors ni nyina